Ɛyɛ KT, KT Hammond. The NPP Mugabe. Kɔbena Tahiru. Nana Yaw Opoku. Adanse Asokwa, what is happening? Kofi, as at 9:20 am na abatoɔ no nya nhyɛaseɛ wɔ Adanse Asokwa. Sɛdeɛ abatoɔ kɔmisa de nhyehyɛeɛ no ɛba abɔnten na Ghana nyinaa anim sɛ as far as NPP parliamentary primaries a ɛyɛ scheduled 27 January 2024 ɛyɛ concern, na nka exactly 7 am ɛna abatoɔ no bɛ kick off, but as at 9:20, Kofi, sɛdeɛ madi kan aka no, na ɛnhyɛ aseɛ. Na yɛbaeɛ no deɛ, yɛteeɛ sɛ ɛno nti na ɛma abatoɔ no twentwɛn ne nan ase kakra no, ɛyɛ sɛ some of the aspirants akyitaafoɔ ɛbaeɛ no, wɔn sɛ abɔn a na ɛwɔ sɛ nka officially EC ɛde ɛno ɛna ɛba na wɔn hwɛ so gyina so de to aba no, wɔn hu sɛ nsakyerɛeɛ bi aba mu, nti wɔn nte aseɛ agye sɛ abɔn no wɔn nyinaa de wɔn ani hu bi no ɛno aba nsa na wɔn ahyɛ abatoɔ n'ase. Na wɔn akeka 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 ama sisi deɛ abotɔyɛ mu aba, obiara te ne ho ase. Ma mene wo ka sɛ saa bere yi a abɔ sima 14 apa no ndu ho yi, abatoɔ no ahyɛ aseɛ wɔ Adanse Asɔkɔ a nnipa bɛɛ 10 ɛna sesei, Kofi, wɔn ato aba no. Na ɛberɛ a yɛwɔ polling center ha sei, yɛwɔ Amajaro polling center no wɔ Adanse Asɔkwa, ɛhɔ na abatoɔ no ɛrekɔ soɔ. Kwabena Tahir Hammond, KT Hammond, a ɔyɛ Minister for Trade and Industry a wa serve adehye a wɔn ɛwɔ Adanse Asɔkwa ɛboro bɛyɛ mfe 20, papa yi obɛpie mu ɛwɔ polling center ha sei na ɔbaayɛ ɛna ɔsan kɔɔyɛ na abatoɔ no nhyɛ aseɛ. In few minutes ɛna ɔsan nso baayɛ bio. Ansa na wɔwura mu no, ɔne imamfoɔ mmienu ɛna nam yɛ a wɔn di kan gyina gate n'ano koraa ansa na wɔn bɛwura polling center hɔ na wɔn recite wɔn tasbih. Onim sɛ KT Hammond ɔyɛ Muslimini, nti wɔn kenkan wɔn tasbih ne bɔ mpaeɛ close to bɛyɛ 10, 15 minutes ansa na KT Hammond ɛyɛɛ sɛ ɔwura mu. Na ɔyɛɛ sɛ ɔwura mu no, ɛna yɛtee sɛ ɔne posini baako pere so ne yɛnim asɛm korɔ ti yɛbɔ pini hɔ. Na asɛm a KT Hammond ɛreka ne sɛ Same Benfo ɛnim deɛ a ɛma ne nsia nɛ aka de akyerɛ polisifoɔ a wɔwɔ center nyinaa sɛ ɔmo nhwɛ na ɔmo ama Same Benfo ɛnwura polling center ase yi. Ɔsi ɔbɛma no showdown, owie a physically ɔbɛbo no ɛwɔ polling center ase ansa na owie a wasan so abo no. KT Hammond, did he say that? Oh, seriously, Kofi, and yɛde videos ni bibi ɛba. Ɔbɛbo Same Benfo physically. Asɛm a wɔka no. Ah, ɛdeɛ ɛna wɔka no ɔgyefo hwɛhwɛhwɛhwɛ Facebook. Ɛy, Awurade Yesu, ma wo KT Hammond mo ma me fans kakra. Papa wei paa. KT no na ɔsi ne nyinaa ne sɛ ɛnra anwummerɛ ɔte sɛ Same Benfo de mmeranteɛ no a yɛ a na ɔmo bu akatiakatii no a yɛfrɛ ɔmo budos no, wɔte sɛ wɔn Same Benfo de bi aba polling center ase yi ama ɔno KT no guys a na ɔmo around no. Same Benfo guys na ɔde ɔmo baa no, ebi mo ɛasɔte ɔno KT no n'akyitaafoɔ, including the policeman a na ogyina hɔ. Nti ɔno koraa no ɔkwɛsi ne policeman sɛ okura tuo ɛna gyina hɔ na ahwɛ yɛ a na Same Benfo ɛde mmeranteɛ aba a wɔn bu no nuanom deɛ ne na ɛsɛ nka woyɛ. Ɛsɛ ɔbɔ ne tuo abere aka kyerɛ polisifoɔ sɛ ɔmo nhwɛ yie na wɔn Same Benfo ama ase sɛ ɔwɔ constituency no mu a, ɔmo make sure sɛ ɔmbɛma Same Benfo afiri Adansi Asɔkwa constituency. But Kofi, yàtɛ sɛ Same Benfo ne fie sisi a onyam ba ha sei, but KT sɛ Same Benfo ba ha sei a, ɛboro no yɛ mmienu. Ɔsɛ physically, meka si so dua asan si so sɛ KT ama ɔsɛ physically sɛ Same Benfo nim na ɔba Amajaro polling center ase bi na anhwɛ adeɛ bɛsi ase nyɛ papa. Nti polisifoɔ no nhwɛ na ɔmama Same Benfo ama ase. Mmehu sɛ deɛ na ɔlead polisifoɔ no wɔ ase no abɛn no ne na di nkɔmɔ ama ne koko aba fam kakra ama watu ne kaa san firi center ase. Kofi, yɛhwɛ deɛ ɛbɛkɔ so ase, but sɛ yɛwɔ ha deɛ, mɛka sɛ Adansi Asɔkwa deɛ, Kofi, interesting times ahead ɛwɔ Adansi Asɔkwa. In fact, KTM mom paa yɛ ana ne ho ani ka o, kyɛ sɛ wɔbɛbo Benfo physically, kyɛ sɛ ɔbɛbo ne sɛ wɔbo kagya tia mani kurɔmfoɔ. Yeah, Kofi, Kofi, sunsun n'ataadeɛ mu. KT ani abere, KT ani abere. Ɔse kwan biara so, kwan biara so. No, hwɛ, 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 hwɛ deɛ ɔyɛ, hwɛ. Ɛna ɔkyɛ sɛ ne nsa si polisi ne ne hwene ano, wɔka no waka ne kyɛ sɛ sɛbi hwene ano ɛɛni sɛbi yee KT. N'ani abere, yeah yeah eti wɔn a wɔn a ɛhɛ wɔ Facebook live, woba koma video na ɛda hɔ no a. Ɛna ɛda hɔ yi kyɛ sɛ akɔkora a wɔkɔbɔ aberanteɛ. Ah, ɔse ɔsɛ ɔbɛbo Same Benfo nɛ na obi nim obi nim baabi a papa no nɛ wanya n'ahoɔden afiri because ɔsɛ ɔbɛbo no and ɔse ɔbɛ ɔse ɔsɛ ɔbɛ frustrate no ɔbɛ humiliate no until sɛ Same Benfo bɛ lusi na walusi ɛwɔ animguase mu owie a wasan nso abo no physically eti ɛno ne nsɛm a Ketia mo background sɛ waka nsa na wafiri akɔ yɛhwɛ deɛ ebesi Kofi akyire na na ɛnɛ mesrɛ wo ɛnɛ ɛnɛ mesrɛ wo ɛnɛ adanse atɔkwa mo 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 monkɔ an brasman nkɔfa same benfo mbrɛ me wɔ hɔ ae momfa soroku di n'akyi mbrɛ me mesrɛ mo ɔno aa a na yɛtwɛn no same benfo na yɛtwɛn sɛ sɛ same benfo betumi aba ha anaasɛ ɔmba because wei yɛ caution na sɛ wantie no ɔba ha a menim deɛ ɛbɛakɔ wie kofi ɛɛ adanse atɔkwa but security ɛwɔ ase no yɛ very tight in fact yɛwɔ heavy security presence ɛwɔ ase metu m'ani sɛ ɛɛm baabi a wɔn ayɛ barricade no kanko no wɔn atwa no a ɛno mu na yɛto aba no a apolisifoɔ kofi me ha m'ani koraa nka wɔn kɔ bɛyɛ dunum mehwɛ baabi a megyina sisi yi a me ne wo bɔ nkɔmɔ yi me nsa nifa so bi mu apolisifoɔ no bi wɔ hɔ backup wɔ wura entrance hɔ no ebi mu wɔ hɔ ɛna ebi mu koraa nso san nso wɔ akyire wɔn nso ɛmonitor wɔn nuanom a wɔn wɔ polling center no mu no nti security paa deɛ kofi bibia yɛ tight wɔ ha yɛn ti sɛ biribi asi aside KT Amon ne caution a ɔde nam polisifoɔ so ka kyerɛ Same Bimu sɛ ɔnhwɛ na wansia nɛ sɛ nso osi a mogya bɛgu Kofi. Ka kyerɛ no sɛ ɔntumi nyɛ foko wɔnyae yɛyɛyɛyɛ hantan ne ada no wɔntumi nyɛ hwee in fact monkɔfa soroko in fact mekɔ high brassman ama Same Benfo but ɛno but ɛno ne but adeɛ a yɛtwɛn but whatever will happen no it's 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 like KT Hammond will win that that is one thing. Ɛno yeah ɛno ne ɛno ne adeɛ baako a ɛm yɛn nyinaa yɛhwɛ anim Kofi sɛ ɔhwɛ a delegate yɛ a yɛn yɛteeɛ sɛ wɔbɛto aba no nana nka nim sɛ 501 but ebedu ase yi no according to abatoɔ commissioner no ɔsɛ around 448 49 mu hɔ baabi nti yɛhwɛ anim nso wɔbɛto no nyinaa wie wɔbɛma yɛ the exact figure number of delegates a ɛbaa ase yɛ a wɔbɛto aba but quite interesting last 4 years election a ɛkɔɔ so ase contest no na yɛ between KT Amon ɛne Same Benfo yɛ a ɛno mu no KT Amon eleadi Same Benfo with only 58 votes. Obi nim deɛ ɛne ɛbɛkɔ because nipa mmienu abɛka ho ma ɔmo ayɛ nine nti sɛ contest no abɛyɛ between the incumbent member of parliament Owura ɛno KT na Amon ɛno na ama Same ɛno Benfo. Na ama Benfo anya problem no. Ɛhɛ na saa na nka ebi mu na keka nka nkɔfoɔ no ni saa na kwan ebi sɛ mu ɔmo keka kɔ yeah ɛno na saa na ebi mu ɛbɛma keka. Ɛno na ɛbɛma ɛyi ɔfrɛ no sɛ Benfo problem but sɛdeɛ KT Amon asi atene nsa atene so ɔbɛbo no femfenam yi deɛ yɛntwɛn ne ehu deɛ ɛbɛkɔ Obi akɔsi. Ɛno ne adeɛ a yɛtwɛn, ɛno ne adeɛ nyinaa ɛwɔ ha a yɛtwɛn nti Same Benfo nya nwuram na ɔno nso bɛto n'aba a ɛyɛ KT onya nto no deɛ ebisa sɛ time na ɔbɛto ɔsɛ ɔwɔ up to 2 o'clock ansa na ɛ ɛ ɛ ɛ vote no ɛ ɛ ɛyi si ɛde aba awieɛ voting no aba awieɛ nti yɛma ne berɛ kakra wabɛto ne deɛ wawura mu apue mpire no wɔmɛto ne deɛ nti yɛhwɛ sɛ wabɛto Same Benfo nso nya mmaa ɛna afei other two no wɔn nso ɛcontest no a ɛyɛ Kwabena Asamoa ɛna afei Enoch Acheampong wɔn nyinaa yɛnya nhu mu bia wa but yɛwɔ atwɛnyɛm yɛ a yɛwɔ adanse asɔkɔ amajaro a yɛyɛ sɛ obi abɛto n'aba na ɛbɔ 2 pm no a na wɔn wie ɛ ɛ ɛ ɛ voting no a na afei wɔn yɛ sorting kenkan no nyinaa wie a ɛhɔ na yɛbɛhunu deɛ wadi nkonim ɛne deɛ wadi nkukuo but yɛate Kofi yɛatete information sɛ ebi mo propose 5,000 ɛno ne information a ɛmɛnya sɛ ebi mo propose 5,000 sɛ each delegate ɛbɛgye 5,000 ɛnɛ nnura mɛtumi aka confirm sɛ ne deɛ ebi mu a wɔn ɛyɛ delegate ɛwɔ adanse asɔkwa obiara gye thousand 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 deɛ no deɛ ɛno yɛ deɛ ɔmu di kan gye nnura no na wɔn de abɔ aseɛ ɛnna eminim deɛ ɛba abɛsɔ so but mate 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 sɛ ebi mu propose 5,000 each for delegate Kofi. Nana yaw mamefa nsia abusuafoɔ ha yɛ Akoma 87.9 FM Sir John. Kofi. Wɔfa no. Osi KT Amon uh, interesting character. Of course he is. But Kofi, KT is. So, the way the nature city no so ɔyɛ adeɛ a wohu whether to treat it sɛ ɛyɛ serious and ɛsɛ nyɛ serious. That ɛnna nka mi ba. Asɛm nyina no because naa no ɔne ɔne Afenyo Markin asɛm yi ɛwɔ parliament. Ɛnyɛ Afenyo Markin one. Ana Annoh-Dompreh. Annoh-Dompreh na ɔkɔ. Ɔto ne nsa sɛ ɔsɛ o na ɔyɛ gestures na no ɔyɛ. Ɛnyɛ sɛ ada na da Kofi nka wei ɛyɛ serious matter. Ɛyɛ threat. Matter. Anka ɛyi ɛyi Same Benfo betumi alɔgye complain ɛde ama police for. Wobɛbo no physically, abo no spiritually, sa bo no. Yeah, ɛyɛ ne character no a ɔyɛ ne ne previous comment bi a wayɛ no ɛna bɛmɛ yɛ bi a ɔka sɛ Kofi sɛdeɛ na wokan sɛ wɔntumi nye foko wɔntumi nye foko no. Other than that, ka saa na asɛm wei no nka yɛ asɛm a ehu ba Kofi Adansi Asokwa constituency. This is the second time wɔn nya after 2000 a era KT Hammond ɛbɛyɛ MP. Kofi, ɔba 2000 no, the first time wɔnya contest ɛwɔ 2020, and that contest was between ɔne ne Sammy Benfo. Benfo. For the second time, ɛna Benfo ɛsɛ contest no. Ɛsɛ contest no.